Abusia abedru DNA eye report mama Akosua Serwaa court no manu eye enhye se onkoye eye ne ma no a woni eye da Lumba ekowo wo mu ewo Germany abontin so no onfa eye DNA reporter edi adanse se oni Charles Kojofosu enewo emofrei abusia me no kasai abedru amachese eye Kontonkyi media kirechire mu dia ejina so ama court no ebetumi agi atumpreko pe because bibia edi adanse se Lumba emoja emma na woni Akosua Serwaa wo mabusia ene enkomo ekoso saso ana wachire mu se ordinance marriage that Lumba ene ye de hye Akosua Serwaa wade ye no emu nkrata asem no nyina emu fie de ene emu court de no nyina no abusia no de aba abonten no eno so cheche mu ka mu nsem se na bi mu keka se ordinance marriage bia eni Charles Kojofosu ene Akosua Serwaa entem no abusia ene me no kasa sisi de report no da Kontonkyi aso ya obro nsem so kan nsem saso ana mesel se so be kire wadwen wo comment section na be hye ama wunua enya enkomo ibi so etie haguso a otufo ba TV na mra na kire se fa so ware no eso na emom ukochusu ordinance ne dia obe ware fofra this watwa ordinance ne dia nim na wahu sa ware ni ho ukuta divorce document ansana wakofofo so enti se obi ware Ghana ha kwa na ordinance ontumi fa ne penko ware fofo emra won twitwa ordinance dia nim ti beya dai en obi atumi abi argument dia kire wo se kwadwo fosu ti Germany oye German citizen won krata so na oye Ghana ni by birth ntino Ghana ha emraji tum so obi tumi ware dodo enti so obi kuta ordinance aware mpo no obedru Ghana emraji tum so tumi ware dodo ntino o ware a etumi yeye na ye begina tum madam ante ti yesama di bebrebe na da bia de yekai wasa ku baby mi esa wona nipa ne from tete ana de baby argument anu so mani abre ho anti everyday mame won masa ne ma bi sei hamo won level na ye ko ne baby aduru no ni kwan sa course bi sei kura na mo fretete se mi ko aye sei mi ko boy no ma gogolo hu se ye se aware no obi ti Germany no ye Germany ni na waware ordinance oba Ghana aware no yetumi ware dudu nti no betumi aware obi aka ho abra okuta ordinance aware abra Ghana na yetumi kwa obi ware ordinance ontumi nko ware biem jisu wakwatwam anaba akwawu enti misramo abusuafo baabi a ye kɔ no nkɔfo pii say argument no ɛnfa na wɔkɔfa afini oni de obɛka kyerɛ obi a o ɔma pempem atoro ne nti atoro no ɛna ɔma akasa kora gye tum so ɔma kokon awie enti gyaa wɔ wona wɔni abra bibisi ani so a maami kurani ba wa bra ni kuna bra mfie bebrebe no wo nyame aka wakoma se enye afam de na de fata ne nsanka obi ono agitum so akone ntakwa awie yayi maami de ho ntoma akone ntakwa awie de odo ho kototo na kotie de wo kan de ba bia wo konya ho no wo na asam nko ne kwan nko obi a wabra onu kuta na ade no wabra na ade ho no enye ha nifu enye po napa enye peda so obi a build obi na kwan meti hai obi a build wo na wonim baabi ofa awo ade wo free ye besi baabi na obi a ono waba wapaja awie no ada ne kwan na kire se enkwan aba ho se nipa no akoma ode ben wo ho no ene wa ade ese ya se de ositenka no ene de hodu free scratch no de wotie no enya pa o me ka kire wo enya pa enti bayan konfo bia ni so sa o ma wie de o mo ye na obi brayo entinya pasa why ye ko baabi pa ye ni bra ye nam kwan so aye ko no enya agudie enti mo mfani agro ma wo mo emfani agro wo mu nu wo ho nsere so obi wo ordinance aware wo Germany obeduru Ghana sa Ghana mind ye je awadodo atum enti ni ordinance ni nyina echi no obetumi aware foforo
Hey, level akoni. Mo bre papa. Boy. Mo bro. Manu winsam nyina ansa. Manu winsam nyina ansa. Nyame na atwo mo le. Onyame, wono na atwo mo le. Sana mo ka asa mo ye maame bi. Maame efa na Akosua Serwaa mo gu nanimu ase. Asina da pa atwetwe na ntotofe wafo akwachanchafo edua bi humre tikrenkre sanra topafo ya pese efo ebinom na yesinkonwa obanu monyamfo fefe nsiraba se mama Akosua Serwaa na onipa dimi bie na no ono na sa nipa ne natumi tena ho so obi akasa te obi atwa atratno so na ye me ya Muhe. Onse ga me atuatua mo kantempa. Emra bi saa time na ye recording post no. Me first time na me nya bi da firo so ye nya bi biem. Enkofo nso mo kanka ne media no so say ye me bobi wa ha mfa nkasa. Ye mobi. But saa da no makaya. Ma me bi de me boy ka kira mo say mo date nto ho. Sasam na waka no na maame no dida Lumba yira tam papa ene no odi na tam bebre but sada ne de no o kansam ni pa no pese o kire se maame nanim emfata kuna na ye problem na be da Lumba kuna na nya maame na ti mama Akosua Serwaa tam ye ke kansam ye the first time me boss social media ne obi aka me ka asam mfanto ho na me boy for a reason. Ena akono anu ankasa akono emu nipa 80% adane bietia no ena omo bokis to no so say ya no kra sanya no kra sawa kampa so onkan ya mpa no ena wo twitna ka no otini so si atwantrat no so tini so si atwantrat no so no onya obi abone wo so no obi kra ankasa ada ene omu kirem se maame Akosua Serwaa maame brimpoma no nipa ne kirem kura so ne nkasa ada da Lumba no ne nkasa ada enso nipa ne be ka kire wiase nyina se da Lumba no no Akosua Serwaa wa no ne da nipa ne na nkasa da nipa se wo ne na nkasa da oyire no ne na nkasa da okuru so ne na nkasa da de okuma no kro kirem so ne na nkasa da enso omutumi otume kan media ne so said that Lumba wa no mama Akosua Serwaa da be kire wiase nyina sana maame no kasa kora me fere kire se ba sibra nyina 233 ne ade nyina oye bi so Serwaa so ne nkasa da oni ni kunu so ankasa da so be kan sanse me ka kire me samu mo dating to ho be me ba so kai it's na studio B ena me yes our program sa ta na me ntena ha ya recording na me de to ho ko for quite disappointed say queen won cancer ansem we adena we movie dem mo attention say mo fan to ho na de ntia me ka say mo fan to on ko enu ho je say nu ho na de me ka mo keke de ntia me ka say mo fan to ho no de be sie no enu ikra na nyame asase atu mo brantam enti na me kai ho Wamo brano asase entam we ye Genesis kra unu babia na kai na me kai wo ne ansa ye to elu ko susu sa ba ye eli sei so wan susu nyam betuo mo kantam sa ana babia mo baba ne fom pa na fom ekuna atu so ko ye ni nyina no kofo na nti ogina aso didi nipa bi atam no emso mo kra adwan kra appreciate de oye ni nyina Ode mama Akosua Serwaa be di agro oni be guase ansa na nim guase hede na bra mo ntumi na nso nya ahoden na mote ho tumi boye nsam ni adikurani ba atem ni akeka nsam akese be ma bi ni oba bi abre efri ni maba wa brem ekoso wo mpani brem wo be ma na wu woni na nkasa da ne yire no so woni na nkasa da
enso nya adagye beka asa saa oba na nim fatakuna na ni so aka wie wo kɔ ɛho bra hyase nie na de besie ne de emu nketoa ye ka kyerɛ di enti sometimes queen ade bu ambetena se na me ka me dofo emfa queen san na companyfo bi ye ka mo ka asma me abehwa na ye to tititwa na de ndiai na de ndiai obi a wo so adi achi pa wo beka no kora e fresh asiensem a ye kekaaye ka kira wo se dumre bi a niema ne beda na enye se ya wo de didi akira hwa de kekaaye abesi ne empoletes ahodo a eba na omo sori beka sa ntumi nya sa enti sei enye sei a ne e begiram kira de tie wo de opafo kwa akira kwa hwe videos ne hwe tenye sa na abesi su sa maka kira sa adwuma wo ye owiase bia no fa ne sa wo ye onyame dwuma ye hian so be bia wakoma mu na waye nyame betumi afa so aka asem a okora wonim cause wo nyame dwuma ene de wo so wo ye no enti ne ma bebrebo ha wo ye a wo de akoma panko ani adwempa nyame na na de wo be ye enti enhwe nipa na ote wo no enka sai na we panyina na asa akara be penkofo a amunne ma bobbo amumu amoma be keka nsam a na no papa bi ma konfo panyini ejina aposo me nani abresa asam ne baaye no wonim se ntokwa besi side fo bi ntam enti na wanko ho me betra ka kire o se me ye disappointed pa se nipa no ye spiritual person or say or ye spiritual person because me kura me nya spiritual person no me unu se dia aka mo so ntam confusion sin tie etia ma me kura mbe kan ti wa wo spiritual person wa entokwa side bi no ani agye na wo de ka asam sana ni se besi wo ntamti no anko no abra side na wo so gina so ntokwa nam kwa so ba na no hu na wo spiritual no me dwene ho ana me ntiase and sometimes they never money mu ai mo kofu a niama hu aya adoso ahodo ahya atofo ne bia ba ndia bai ana kire sese yo eya ade na wo ye no wakoma ne wadwim a wabie eno na nyame ede wo beye awu ba bia gina sese e medofo ensama wo ho eda metia si wo side bi no enkofo abusa se wo professor aye na asa wo ka ebe shoke mo sisi side bi a so mo be frefrem se mete wo he o mo be frefrem na queen what way why here egu yansam ni nyina egu yansam yes the cost be ada na da betia side ho no ana mbahunu ma mutum fie nsuni akam nsam kyerɛw na de akyerɛ bi kan kuku bla bitena kan fie akokɔ kopo bi da awu nyame tu akyerɛ muka we na mo ho akyerɛ musa no na maka tua ba de se we de prelims we mo de mo horo mo mpena da aye de ba na eba den eda ba betena se meka se madwane na enkofo bi adi nsem bi ache na me be reveal niema e de afa ho eni de o ma yeye eni de asisie eni pam boy documents bi am start so o mo ye e problem boy a wo mu meetings achi ebi o nka se we bi ehu betimi a kire yen a kire we bi a ha emma bro ti ya me hwe wo a odi nukura bi ati na usore akoma ya bre dodo ya ha medofo sa wo hihya asema ma wiase nyina agya tum adwuma ketwa awrade so ni bi mu bra ka ketwa bi kire wa na ye nkofo bi a ye kokon ye focus wo ye side enkunim bia bi de anim ye kopɛ ti obi a onu gyina ba bi de no ya ne mpese ya adweme ko nti emi wanwa se
enkofo bi ni news ada bia maami hu kata san wo maka ka enti ne ya focus si e pa bibi na da be tie so om side no woni ni fa bram abre wodi esa okuta no kura bi na dia ya hwehwe amam so ni nkofo bi bra kawan ka be hu senyame yodo she enya yize sao enya yizi she se enipa tewo yenko yeni say enkofo bebre tosa cause ogu ha baby out here ni baby ade ni nyina no aha ei na no na me so da ye and I'm in Pakistan. I'm going to it's me actually Pakistan. I'm news that table is so. I'm trying to go Pakistan. Oh. Kwa said the and the akaka crab. Come aso. Come that's so. Uzbekistan was say Uzbekistan Uzbekistan kwa wadodo tie twanity ube yeah ube amiga for SNG electrical so make baby asa akwatiasi she say me hu say den gofo bi tu nyina akuta ni pansam pa na me hwedo mo kira na mo yanya mo hada agi say dem ani abrinya mama akosia say wa ho hada agi ya come bet me there munye focus ntia boy usuru nyina agu abontene nti usuru nyina agu amachi nyina na gugu hoyi ebi crab naked that's my advice ni pa bi kakra we free advice mu meetings no mu no security shadanya tight sa mu meetings mu nsam no egu abontene dodo we ya national advice mu ye meeting aya mu hwa apono no mu meeting ti say de mu gina abontene kasa meetings mu nsam no we pie no ma adwan say mu ye closed doors meeting but na ye outdoor a chan press conference free no fire betimi aboam yanko SNG electricals mra pacho yakopa electricals papa
electricals no papa kwan abefa so atwe light abefie ho nyina no cables papa e dey say adwuma no a wunya problem bia eja hihye fie fridge say bulb ahye light we na ade beba na adum sa problems no dodo na afi cables na e dey twe light ba fie ho no enti wo sa problem no abomodin akọ SNG de etoso biemu nso eniema na electricals no so wa nya papa anto I create problem ebrebe edema enti bomodin a ekọ SNG electricals ye wa SNG air conditions SNG lights, sockets, switches, main switches, different types, different designs. So wa ko ho wani beji papa. Stabilizers ahodo, CCTV cameras ahodo, ni nyina bi ewo SNG. Pacho ye was pedo ti kuma se Kenya se kwan so ye be akati farms ye number ni 055 555 1622 055 555 1622 and 020 3392 333 020 3392 333 SNG electricals now what Jesus say quality assured ye nyina ye kwa mama Akosua Serwaa birthday no mama Akosua Serwaa birthday no we say ye mami aboni bia na ni pepe baby akosha akamfo no mama Akosua ni o birthday papa happy birthday to you happy birthday to you mami happy birthday happy birthday happy birthday to you happy birthday to you mama Serwaa happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you hip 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 hooray happy glorious birthday in advance mama Akosua Serwaa na mama nyame ashraw nyame ayokese uni size what it nyame ayokese papa ye nyina ye ko US na ya ko mama Akosua Serwaa birthday no every sabre akosi Friday bomodi afro mama yi na also book ticket no na ekọ na enye kama enye fefefe number no +34 72848762 +34 72848762 your mama one pacho mama Akosua Serwaa birthday no ehu bibia opese ohunu ehu bibia opese otie no pacho frɛ o mama one woni ni bedi nkobo na afenhye ni nyina egu akwam na mama birthday no akoso edi Serwaa yodo de nyame asira no ye monidua de nyame asira no ye nta no mama birthday no ani ekono me do fo bomodian na wo US ni mpatam wo Canada onso fa ho jimbi na obeye nhira wakoma beto yam wani beje papa na tumi aboa mo hu se nyame no ohira wo a na wo hira wo mama nyame hira wo a na wo hira wo ahira wo dodo wow abusiafo ube ube say Uzbekistan Uzbekistan ni akane pam anyum na di kokro nim no selen ehwan yanko Shele, shala topa, papa sola. Shele, shala topa. Shele, oh, shele, shala topa, papa sola. Shele, anyway no fafa. No, they can't stand me. Any documents bia Zemi documents why you can send me
Oninkratabia. Nkansah. Shush. Papa. Hey, what do? No, they can't see me. Anuna, maftok, tobe. Nkansah. Oninkratabia. Dabia na TikTok. Shalewe. Shalatopa, papatola, shalewe. Shalatopa, papatola. Ah, Nami ayadie. Hey, brother, you call me. Papa. Hi. Papa, the lunch. Shele. Papa no de Nkansah. Only way on no papa no de Nkansah. De nyame ya no moti ase. De nyame ya no mahunu. Only kratabia, only way no papa no de Nkansah. Papa to lanshenle. Papa to lanshenle. Eshenle. Shenle. Papa no de Nkansah. Only one no papa no de Nkansah. Nano vavana. Oninkratabia. Only way no papa no. Awai. Shalatopa, papa to lashenle. Shalatopa, papa to lashenle. Eshenle nyenye. Ajay. No de Nkansah. Only way no papa no de Nkansah. No papa no de Nkansah. No Bavana na ode Nkansah. Oninkratabia. only way no de Nkansah. Shalatopa to lashenle. Shele. Ajay. Woo! Ana kachira osa nyame ntumi nye. Ana kachira wo. Nano fafano de Nkansah. Oninkratabia. Shalatopa, papa to lashenle. Shalatopa, papa to lashenle. Eshele. Eshele.
ba cho mo me anyi su sound no na mfa so mra so and the discussions on we our TikTok ni nyina so no mama Akosua Serwaa documents fa ne ho na da bia omo twemeto ho omo so de omo wo no omo mfa meto ho no omo discuss 1 year nie na asem ni si 1 year nie omo kra omo nkofo so omo kwa akofa mama Akosua Serwaa documents a kire so ne da Lumba ni aware aba wo kra omo nkofo so omo kofa TikTok so obi a behunu ebi kra ka so omo gina ho ene bi nso beka so maka ohwema hu se maame ne nkrata aware obi ni nyina omo kofa aba ekire omo be share bo so omo divorce documents eba ene ekire omo beka so maka German embassy wo omo the documents a ekire se wo omo ya recognize wo omo ed ni nyina eba TikTok no so 1 year nie so kasanko a wo omo tumi fa document bia be kire ena aye dede saa na da bia maame ne nkrata bia ye fake enso omo tumi fa bi mai enti shele hwan se mo nkrata awai obusam shele hwan no de akira no mo nkrata awai enti wo ya video na no apa documents na de akuta omo no fofa no de kansam mu 1 year munya akasa no na de omo share bo TikTok so mo kofa abra chidifo amo mahu se maame ne ye fake mo twa Ghana fo ntro no omo mfo mo de ne mra enu ani nyumuyi enti munyu su sound no why aha wo ya video ai o ba TikTok Kontonkyi media bon se da ho obetumi afa Facebook da ho YouTube da ho aha afa sound no na mu de ye videos shele amatan telen na the documents nature koye nimsa koye tu eni se nkoye ameka akireo nkoye ameka akireo ekoye nso amemu ahunu kaso aba umpaye ye de dan papa ye awosro no na oye na dwuma kama nyema da na akwem kama nipa afam sunsun fam kwan mu da ho ai ti yire ho ye nkoye nim abusiafo ye nko Uzbekistan news ate ho nyuma wie na woni Uzbekistan wansam a yakoso osisi a sesesi ai awarefo ne nsam no ai maam yeru no a wo mo eba na mo twe ho die ne ho nsensam no eno ekona nimpa o ansam bebre na esisi ewo mu o nyansam esisi wo mu de enya asem keto akra ewo ube ho ena fikasi enim no nso no ai konfo panyini no aha ni fie kasi enim no ehon nso so ekoso de nya asem keto akra say de me say ensam a hihya ho no enya nsem keto asana nsan na me mamu nte nsam a ekoso ho nti atamia bebrebe nso aja ebi wo ha the nature of said asem city no ya kan wi a na bi de target nkofo nti de ebetumi ama de target obi no yanka ma ye bia me yahunu enti de untumi fan target obi no e na abete asem yesi wo Uzbekistan wi anu akofa obi a ote akrofofo so na target uni Uzbekistan ho wako ho me na mako ho enti sa pepepe na sesi ya yegina mu sa wo masam no a eda maami enu ntemu a wo mo twe e wa akwala ba ko ho akwala na wuo e maami enu wo mo twe wa akwala wa wuo ho na akwala no e ye DNA obi a twe sa akwala na ye ne dia na menya ube ho a enka meni se DNA asam kran so no like ya asam a etimi twe sa ni se na ni bia ba enti na ni bia ba yi obi a akura bia ho asam ba dia ne so bunu nyina esi dia na nyina chi still asam ni gusu kwa na ekosoro fi se na nkofo kiremu a utumi ye dia na wie odasanisi no yansan kwa ba fufuro minti ase sa nti dia ono o ya mansofo ope problem ama no ene 10 kura no gusu no mo ye ada ya chinchinchina eba no ne ba na in this case ewo Uzbekistan no anasa ubensam no ayeka ho asam enye eba
ena we kra mu same na me chenchena me na me wo ye anase we kra anase na me wo ye omo de en de tie nie maame ba ko se ba ne ye ono ne ba a wo no na ba no kra wa anwo no ube wo no abrochiman foforo so ena oba ba ko so kire mu a eba ne nso eye ne baby enti omo de call court no ena judge ne se akra na wawu no ni su ni se no sitie na opa asumdwe openka bomu otias no ofre maami fo ne nyina mama nti omu adanse video a akra ne frɛ maami na odna asam koye no mama ni o se frɛ we ni so mama enti ene saade a asumdwe nti wabu asam no de ama omu mienu nyina enkra ne ye akra ne ye omu mienu nyina manchi omu nkɔ ha akra ne kama na omu nkɔ tutu ne ma na akra no oye maami fo ne mienu nyina ne ba omu ma ne akra no ena de odna asam court ne say how papa bia wo ka why anyhow no pentem to wo ka bom o say why wow sa ade no me ma wo me ba na me ba court me di DNA krata abaye me di weighing card krata abaye me de akrai birth set nyina aba me si akra na me ba eye den na ube court etimi bu asam no se akra ne ye ema mienu aya ba court ho no ye ba akufo na wo ba na me awo na me wo ni ba bia me wo ye ne awo na da ye ntam akra ne ntumi nye obi ba bi o na bi da on tumi nye obi ba bi ma ne nye ye aya me nko a na oya me ba timi ntiase na to so komanim e wo court foforo ena ma me ne so ntiase ena ene wato so ena wo kɔ nanim na nanim kɔ na ha na asam ne wo ma me nanim kɔ a wo kɔ no ena accreting sem bebrebe na de wo mu nie ma me ne di kanya na asam no a ɔkɔ okuro nim no ube no ye kura ofrim ɛhɔ ne wo no akora na wo wuru so hɔ ne wo no no ani akora ne nyina ya citizen e wa abrochire man foforo so enye ube ho enti anu no kire mu a asumdua bi ani no onim sa asam no betumi aye senti no wan hyeda edi kan na report akora ne ho nsam ama ba bia oni akora ne nyina afiri no ena eja oye ni so wa ba ni krom ube ho na asama besie enti nko so oye ne ho na ahu na nka antwetwe nsem bebrebe ama because yes maame na nka so na asem court ni obi a okọ court no mpa ne ho asem saa tutu se we kura na me ne pa so no anu se ne ba die no kuta ne ba ne birth certificate ekuta ne ba ne DNA ekuta ne ba no bibia weighing card ni ade na yese obi si akra ne nya ne ba na akra ne obi fufo ba de ene won tia se na ma ne de court entutu so a peaceful person pa ahyase ne wa anwene ho saa na enne yunu se ba bia duru no se maame no adwene ho ntam ena ahyase no o report ye ema embassy no ba bia wo free no embassy na so ne akra ne nyina free na embassy se wa beduru o mu krom ho na asem sei na wo ho no o ya ade sei a woni se ba bia duru nyina anke anuro enka ba bia duru o ba gisa asem ni mu nyina me report ma anke anu ha na achirei ana okọ court na ka asem kra ne mienu nyina ye akra ne ye ma ne mienu nyina ma no awanti asem na kire se ehun nsem ba ko mienu bi because of akwala no certificate a eda ne ho e ma kire se ye wo no ube ho no enti no na wo se wo mo ekọ ema ehun krata asem no wo mo kwohwe na eho na asem no efriye epieye before maame no ekọ ama mpanyimfo ahu se akora ne hu nsem bi se yaba ewo ube ho na wo mu hia nkrata bi se sa ese ga na ha se ya so de no na make to no enkrata se bi wo a edu udidu kro ni mu a disa fafa ba bi bebe na che so man no e authenticate krata na che se tumi abonta ene hu bi sa na enu mu no ena o mo ma na hu se
saa maame kura ye ka na asem yi oni akora ne ntamasem enkofo wa na abo maprum saa man na pum enti wo mo kura ne nyom nwanwa se maame na beka se bibi se yi koso e wo man because ade achi ade esa no edipa wura na ewura wo mo site ene wo makache ebi sa akora no ene maame ne ntamasem e wo man ni mu enti amana anye wo mo nwanwa ti maame ne bo amane no ancha kura because emrofo de the moment asa nipa bi penetrate person mo hu niam bi fa individual bi ho ana enkofo mienu bi ho no na kire so manka so ma mo mani ada ho busa se ede na wo ho enti maame ne na ma ne bokọ no ancha kura ana akora na wawuo no a mo twene ho wo court no ne ho nkrata bia wo se wo mo nsaka na edi mu bia no wo ma dan ni nyina sei prepare ni nyina sa me de krata yi chiro no ma hihye ne kama o tin krata samo ha no mo ye ni sei de share ni emam sa de share eyi mu sa na wo mo ede ama maame no o mo wie ya no eno maame ni hu say ade no a ekoso no e wo ube ho no e ho ye ba bi ono ofiri ono kra de ho ne wo no ana e ho nsam ana aba nanso omo man assurance amana hu say enkrata no a e fa akra no e ho nsam bia no wo mo ne beginam a defende enti ono kra de oda wo na aduma bia wo so omo ye e fa nkrata asam ne ho eni nipa no a wawuo no achi amotwe e wo court ne hu bia no wo munyai e ma wo mo na saa man no ene ube ho foreign affairs ministry e be dinkita ho na atumi aboa ma bibia akoso na nkomo ni nie ye kasa sesiye no ube ube man no ene man no a ya wo akra no wo so no aha na maame ni su free so no de wawuo no na maame ni su free so no wo madi wo nkita ho nyina awie bibia ama akra no documents kro no a wo mo de court no e ka sa man ni enu nyina akra no ye wo ma no o man ni de wo stamp atintim nkrata ni nyina so ube ho o man no amai na akora ni film no omo ba ube ho be hia foreign affairs ministry ni mpanyimfo di nkomo no ewie ye no se woni se ayi nyina akomo apology nyina akoko sankanya asam keto na nkomo kofa abra omo e wo ube ho hwe panyimfo akora awura mu so de di kansi omo ye sorry papa enti eniema na nka eba no se wo man so anu anhye wo mo bo se wo be the right thing e wo ube ho ama wo mo anhuru se wo mo de ade bia wo se wo mo de tintim bibia so document dia wo se ye de nkrata ne o man stamp tintim so ema ka de wo mo di fra brochire akọ ube ne ho no ema mu ye dubia no ba bia e wo ube man ni mu o ma ye ni nyina ube man no foreign affairs ministry piam panyin na oda no nyina di makotene ne o ma ye sa adwuma no e wo ube ube me say ube ho foreign affairs ministry no wa mu pm se ke bia nka aba Ghana ha yes e bia foreign affairs minister ti ministry no minister no na pm nti ube ho pm minister no akra no a wawuo no ehu documents no a wo mu di fra brochi member ho a ebi wo ha time no na esuane ade a no mo prentam a ebi wo mo antumi anye ye amfa mo no oman ni pia mpanyin na nkasa de ani mu ma ba bia wo se ye de bibi tare bia ma bibi a wo se ye de tu bibi so na oman ni stamp tintin so na de ko wura ba bia wo oman ni bia o ma ye ewo ube
Na we no nyese bia yetoma se su kwa ube ma ni mu anyese bia asamasie na yatoama enkura bi se bia mo hwe so nye ahu kantin kafo na ankasa na dia nimu ahu se de si koye no na ba bia wo se ye ka akomato yesem e kire na ye ka nyansasem bi di kire nipa so adwobro ni die kwanso anya ya hu ni se hu ya sa asem bia gegrege okroyim ewo ube ho eni mu nsam bebre sa ni adea enti kasada bia wo se kwa ba bia akokọ ama the writing bia wo se ye bia o ma ye enti ukwa ube ho a maame na o se ne ba ne akora na wawu no se yesi de course wo ube ho mre bi no ani ade no hwe ama ise ase awode mufo bi asie nipa ni ba bi afro ayese oman bi wona nim chan wo na ukuta oman no nkrata bi na ade akọwura oman bi mu na ya huso ne am wabre na oman na ye wo ya nim chan sa oman na asem na simu no emu atitiri ni abrempo bi ade akire na wo maba the necessary officer wo se wo mokokọ na wo madi ani mu adi nkoma ya mu adwuma enti atesa de indirectly yedi nipa no mpo ne nkrata no kra ahye ubefo no eman no ahye no ensa wo so mo na hema right no eye enti enye between maame no ne ema mienu na sam biemo atrakra ahura faso sa ewo ube ho ti ube de se wa ye hye ewo ube ho ube enti ese ukọ ube ho no a bebre nim de ekoso papa ewo ube kuro nim ewo sa DNA akora ne nsensam no a won de kwa court bebre nim de eko o ma de yo se bia BBC ntianu ne anim bia ni that omunim de wo mu ankasa says they don't know nti ama sad na omunim no aho enkrata sam ne ma ahodo anu omoye no sabibi nti wo mu soso ekotofo no wo mu soso kwa ahomegem sa wo dwo ma home wo anchem zo mo no baba yi mu ho ani ade nti se wo mu ba na nkofo bi dia amu document ko bi ekoduru ba bi na nkofo bi nsasamu a me kan ugbe asama ni ade akota Ghana enti ade bi wa ma mi hunu de me nkakra ma anhwe ade akota age obi ote Ghana umie ni ube nkomo na munyi ma adwene mfiri tag de Ghana me kan wi ankofa Ghana ni bi picture metare ho Ghana prade se bibia science ho go Ghana bibia sa ni ha me kan uba asami wi a wa be screen record enkofa Ghana ni bi picture nkoto ho me nka Ghana ni bi asam me ka ube DNA no ho asam maami enu no a omo twe akora ba ko no eno ho asam na meka sa asam bi sa ada Ghana ha ewo ube sama anya ne sa metimi a kire mu ye pa but mo de nkofo tag ma mentimi enkire mu ye mo nya sa ntimi nkomani mu ahu mo nya sa enti wonsa emre bi no wobehu a ube krom ho no some the report ni bramo ambete a ase media fo ni bi hu be ya dindindin bi prekope ebi nsusu ho a monte o ma no ne kasa biem e won nsam bi mu ani nsam bi ho se
ebia akuko ebu a frefre o mo te wono manya call offices anu o shepa e wo ube ho wo ha na afrew na moko enti saa na aye ya empo besi ne eguso koso nti wo fact bi a wo e wo de wonim ane nsam ho no obekọ na wakoto sa ube ho wonim se ya fra media house bi ma wo bu ko hu brani kaka ma che ya fechire gongongon e wo meeting bi a wo koye nya beta sa o ana Akosua ube gi sa ho nti sa na akokọ she anya ise enti na nkofo akwa se o nye adwuma wa ma ya awie ani Uzbekistan no ministry ni ahye bi ahye awiama o sese ena na me example bu I think say ube asemi eya yesa sesa ankrata no a ube man no every stamp na tintim so no o man stamp tintim so na oman no baby also omude ade bi o ho aka so omude stamp tintim so a eye document bi no mo so atro de attach e kire se free ha ye de kire sa document aso mesi se ye gitum ye nim eye sei papa ti sa niema nya de da won krata ne so a oman ni nyina niema da so sa ye gitum a eno na ade wura Uzbekistan ho a court kura asam ne da no ubedru ho na kire sa oman no stamp a wo mo etintintintin so ene wo mo niema no da so sa da so sa sei da so sa TikTok for mu hunu sa da so enti sa da so sa na de akoto ti afei no man no e ba be hwese emre bi aba ya no na we ni ne da sunti na yese ye hunu eno masem ni nyina anso no esaba se akra na ye no kore se awon krata efri oman ni so e kira sa maami bibi da oni akra yi ntamu a e ma akra na ye ono nko ane ba na ne ontumi ye obi ba nya no mo kire se ube court na edi kan no ma eye so hunu nani so papa ne ade na wo so oman no eniema bi tare baabi eda da bi so oman na ye ni nyina enti ube man na ye ni nyina ti sese no wo mo de kwa na kire se first no e ba ye no na we ni ka so wan hunu e wo ube man ni mu ese de oman so bibia de so a e kire se na ade no a wo hunu so no na etisa ampa na entisa no na kire se ye be ya ne dai sana Akosua ube Uzbekistan emo datu Uzbekistan news na what say na media house be say ube ho no munim so said o ma ba be ya omo aye bibia awie no na ube man no aye bibia because enkomodi Akosua abrotiman ni ube man ntam na mu empanyin fo free ho aba abeye meetings ahodo adi nkoma ama the right time Akosua awie omo nim se mu enipa no omo ba eni bi bekọ hwe e free sa abre no ma ye bibia akora awie ro broni die so omo ko be ni there's a broni die omo dri nipa ho omo ko mo maba kopim se bibia ba wie no nya de so mbejai Uzbekistan hoko na aspect bi wo ma wo mo de agu akwan mu a se nim bia na bia ube man mu mpanyimfo bi akom ama
enkomodie bi wo ho masre na ne so kra se be ye di a nim anya sa aspect bi wo ho a wo ma ye di twan we ni die no awie nkra no mienu no akra no ne ma no mienu no awie na no kra no first one no me se ne me omudi agu akwa mu no anhwe ya ni se nipa bi dwane free ekuro nim efiri Uzbekistan ho ko sa nim guase ni se de omasi ahyehyɛ omo niema na eba no eburu obi ahoden so we nya minim we na we ye se ebiti se de nkofo kankan we kuro ya atimu ube ho aha yese on do mu frɛ no Sopholo's hand nsakese ti we nya Sopholo's hand asam nya Sopholo's hand asam ewe ube ha say Sopholo's hand yo say hwani yo enya adwuma ayi ube Sopholo's hand this is Sopholo's hand you and I say and saketwan so from Minizilo's hand and say Sopholo's hand say Minizilo's hand and come here come say see they do know you ube ho nti ama se no mo ba bia enkofo bi dwene no ewo ube ho no enye se akra no ye beka se ye obi ba bi e na se o mo dwene kura bebre o aduma bia enkofo hyehye wo mfimfiri ho bia o ma dwene nkoso no e ho kura na e bo mpa ye se bia na ube man no mu atumi aye bibi dia anya saade a plans no because media from mom kokokoye no amu so amu ho nyina me ka kira mu media from frey na bu awo ho ani afro they are monitoring the media I'm telling you so amu frey omo no amu ko no amu cheche amu busa ko side ho nyina anya say me na akra ne ye me ba ne honko awo papa jai e mom paye na uba asam no enka akra ne nya me ba honko a na anya saade a cause ye kire mu a ube man ne de wo mo anyway mu na kasa papa osnanka ade bia nka create aba na nka nya ade ketwa Bema bacha menko menima na. Ko akrankan. Ko akrankan. Enti baby aye gina sesi e. Madofo ewo Uzbekistan report no amede braw no. Ube de no. Nya Ghana de no. Ube asam no amede braw no. Wa mo agri akomanim akomanim nso no o makomanim ye abro individual no mugiragire mu no asem so and nipa pi meka nipa pi a omo ye involved ewo ubensem nim no omo ya aware omo nim de ekoso bebre hwe na anim sa ndem mfanto meka no ngo hansa ekire ne kanidu amemo ahunu ubensam ne de nyansam ketwa saa o na de we a maame no anti omufri eho aba ube ho no omo aye ready to protect everything a fama maame no yo se ne ba ne akora no etinanu bi ni aso de da form ube ho and am reporter na ekira me say so call many one call for kaso see asi ube ai maame ne kra no na abre e na otini ni bra ne akra ne bre ye ni nyina ne ba ne so ne ba ne bra abre nya breketu
yes obi fufuro no enya ne banana ena omo enjoy ena omo titeka mu ko ha ena omo ne nam ha ena omo fafa ha ene ade woni se de akoso bia no omo hunu hey they are monitoring den radina kobo na nkofo akoma ye omo ya yes na anu ube ho yes ma anu ba ku bi na nam ho aje se tititi yibi mu kokona ma bia akoma ye omo ya se maami na ni akura ya bra na nkofo na nkofo enjoy na nkofo enjoy emu mansion ahodo mu cars ahodo ni mu de ndie e wo ube ho na madam media ni no report ma me no ote wo stress ohu wo stress o report on me di nkomo no wo stress do me do say hey this your laugh was ube laugh ube kind of laugh hey ube for mo sere ho it's not some here ni sere I'm say hey wow I say ni sere said the nkofo bi su no makoma ye omo ya so obi enjoy akra ne niam ne ade na ohwede wonim ane de akọ ne ba bia aduru bi ne nkofo tete kwa na ya ne sere na zi hey which one so it's ube kind of laugh oh okay I see boy